Nnipa bebree na ɛwɔ pom ha. Te sɛ maame tutu n'ani ara na sɛ meme kuraseni abaamuwa ketewa mete akyem aboabo ha yi na ɔbaa bere watumi sɔre firi ne kɛtɛ so ɛbɛtena adwuma ma nɔpa tutuutu twɛn ara sɛ mɛba adwuma na ɔde n'ahia maame sɛ mesrɛ mebisa o bɔɔl wo mmɔ bi mfinhyia 82 a wowɔ anya yi bɔɔl wo mmɔ bi nti ɛde ba ade nti na ɛyɛ wo ɛyɛ wo wafa to wo ho so sɛ sɛbi wonni sika deɛ nanso wano kasa wo ne yɛn mmeranteɛ ba no bɛkasa na yɛasom na yɛayɛ Odan Sports Stadium no, ɛdɛn na ɛhyɛ wo nkuran saa? Ah, deɛ ɛhyɛ me nkuran ne sɛ, hwɛ yɛn mmaa yi a yɛawie sukuu yi, bebree nyɛ adwuma. Obi nso nim bɔɔlo bɔ paa. Nokorɛ. Na sɛ moabie wei na sɛ nkuro nkuro nkwadaa yi nim bɔɔlo bɔ, ebi bɛba abɛhyɛ mu. Ɛɛ, ahokyere aba wiase deɛ, nanso Onyame a ɔwɔ tumi ɔbɔ adeɛ no, ɔno deɛ biribi nso ne yɛ. Ɛno nti ɛna ɛha me sɛ sɛnea mmaamua yi suo mu a yɛbɔɔ bɔɔlo na ɛyɛ fɛ papa. Nokorɛ. Dan kwan ma bi koraa na me nana bi koraa bɛba mu. Oh. Na afei ama ne saa na yɛgya ato hɔ bata a ɛnyɛ yie. Ɛno nti na mesrɛ sɛ mmeranteɛ mo nso monyere mo ho na mo da a yɛbaeɛ no mmarima yɛne gyeɛ paa. Papapapapa. Yɛne gye paa. Pa, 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 Abaa berewa m'ani gye Gye. paa. Nanso sɛ yɛte apansam a ɛbɛyi yɛ ya. Maame, Odan Sports Stadium ɔmo si no saa tam na ɔyɛ abaayewa. Yɛyɛ abaaya. Nti wohu yi. Mehu biribi a yɛtwa ne nyinaa. Na hyɛseɛ bɛpem ɛnɛ nyinaa wohu yi. M'ani tua. Nti na mo ani da so sɛ ɛnyɛ dɛ nkyirima ba bɛtoa so. Bɛboa yɛn. Yɛ papa yi a obɛdi yɛ so yi, Kofoɔ mmerɛ no mu so a papa yi nyinaa baayɛ abɛpem saa mmerɛ yi. Stadium da hɔ abɛpem saa mmerɛ yi. Na sɛ nnɛ nkurɔfoɔ bi ahunu nya sɛ ɛnnɛ yɛn nso yɛbɛtena ase na yɛahu sɛ wɔda nka yɛrebɔ bɔɔlo na nka ayifoɔ yɛsɛ nkurɔfoɔ yi bɔɔlofoɔ yi wɔn nyinaa bɛba ha. Kɔtɔkɔ ne haase. Kɔtɔkɔ ne haase yi wɔn nyinaa ɛba. Ebi koraa ne Nyame nkyɛn deɛ na aborɔfo koraa bɛba na bɛbɔ bɔɔlo ha. Na sɛ ɛba ne saa wɔn sɛ ɛɛya paa na kotoku maa no da biara yɛde yɛtɔ nsuo mu a ɛyɛ ɛnyɛ fɛ nti ɛpa kyɛw. Mesrɛ mo mom yɛmfa ɔdɔ mmɔ ɔdom na yɛn nyinaa yɛmfa akoma koro na yɛmfa mmɔ sɛ Awurade bɛgye adom na wama ne nsa so wɔ kuro dua yi so. Na ka nyɛ baakofoɔ na ɛka no o. Dabi. Mɛ ɛka me. Ampa. Me nana nso bi wɔ hɔ a na ɔno nso bɔ bɔɔlo paa. Ampa. Bi ɔno nso bɛbɛm. Dan kwan ma bi ɛy maame fo so ya ne nana bi ɔno nso bɔ bɔɔlo paa na ɔno nso wɔ mu. Yɛn nyinaa yɛn ani agye. Na sɛ ɛba saa na yɛtete na mmaamu a hwɛ wohwɛ wii nom a na ɛnom hwɛ nneɛma basaa yɛyɛ na akwadaa ko yɛ bi a wohu na ɛbɛyɛ ɔfɛ. Ɛnyɛ ɔfɛ. Nti ɛpa mo kyɛw. Mesrɛ mo. Mesrɛ mo. Yɛde Nyame pa mo kyɛw. Momma kotoku maa nso ntu mpɔn. Na yɛn nso yɛmfa nnuonyam ma Awurade. Amen. Amen. Wotie Ahenkan.